Arefo ensa mamu nyina akwa Abibirem NYANSAPO ene egusu yi yegusu a ewo ahensi mu ene isa mre bu aman Tetrem ena ohonso otwedi ampon aye adoma sisi wono ebenya ohini ebraso se opanyina adehye yi no se womra na obesuan fankyere Opomso Otumfuo Osei Tutu no yebefa no ko na yedin fra patem de ko kire Otumfuo na afi amamre ne amane ese efata ho no wokọ na okokoye enti nana Owusu Korkor eno no and se eno so nya asem keto na ma remfi se ye ka Tetrem abakwasem dia na ese Opomso ankasa eho na ninchi efria ne nananom ene ne maamenom nyina no enti Tetrem kuro no edana koma so a chese won nani ekuhu yie pa woni hu agorokra enti enye a ohini ebepie mu ohoyi anase ombenya nanen a nana Owusu Korkor obeso afene mu na wosae na afi wakwa kudin dwumadi na ese ebeye nikasem sanse Opomso nso benya nsem aka no de ache no wodi otunufo sanse kuro no eyo no ankasa ne kuro a esa ada na koma so pa samre de obema wanya baba bedu Opomso animu a wakwa akoso afene mu na wosae na amamre ne amane kwaso no wi a yagina tumu se bo aman Tetrem anase Tetrem hene enne no ti nana Owusu Korkor ena afide waba bidu ayemfi ni uma yenko na afi yento aso na amamre ne amane no yenti mfimfi amanati abusia ko yi ni kama na busia patem oye mo ade nyi patem ya enena ebra so ni eba be sewa se kwa da man kwa no asiri bia che o ma wi ya ya o mu de ma nya de film sa yo ma kwa ya to Hene ya the cat attraction you be kind and tankese you say so fun and tankese onso no ni so this and tankese pa opekra no a onunyane won ko pepe ni cha na and tankese na ni ba no so ahweye wanso no a eno an na ni be ya tosum yenu ya ba se ka chene se yewura no kranko ano no kranko a so kan preche no dia ene na oni ni choko enti ya sane se obey on show yi na oni yewura eni no pre oni ni bi no kra ne ho beto no afeso ene tumi no a ya de ma no me ko impuntuo asoka ho yewura hye sani ko impuntuo obey oheni so ba no oheni a enkwara no bedu na wo ho no ombenya adwuma ye ombenya adwuma so ya asundue be ba ono so na so meto no ama ekro na koso enti Otumfuo Ghallywood sa abusia ane nananom adiranem de naba yes se oga personal wasi bi action c'est-à-dire il y a pas faut kai ako ça ne faut de la c'est un homme c'est Otumfuo après so na nananom so adiranem de naba so bi si bi jo sa ye beslewo madaroma Tetrem eyawadia wo kru ba ko a idimu ema wo na mo pese kru betam point na ye bese se ma Tetrem kwan na osi bi jo wo bai e do mo juwachi ya yinim se obetima ye bibi enu ti na dom bebebe efi Tetrem edo anu wo ba no kono amu hiya akonya ho penisem eso enu no so sua ba ye won ene wo de ene na wo de ya akonya ho penisem fe dia bro ye woni no busa ye cheche ye onya ma ye dia no ba bi betete akam wo be to kwase ye tasir ma kuma etumrika iba ba kasa ma kiro ko jose kwa be se utia no watie ni ye wo mu aye do ba no
try ya woman ever catch you say you will mammy you mammy dead who your man now will be grown now will drink Santa Mao and Kaka said yes well so dear what do you mean Tetrem you know what to in the was it here you will give your woman said who bay so ma Tetrem afa to my ba efra obi ono play on your tamfo yes rani urade mawa you wunia Akan mata ipa bibirebe baba ho bia ba wonya botre wo tie empam nipa e ma ho yewu wo yo hene na so ho yewu a wo tensem ani be basa ye ra dama se bu sapeni e bu jaspo e de na na ya ba ese ma pa mo si video ba fe o ku jadi na Oman by Lord do training. Ahiye boasto. Boasia kwa ehwebe ku hweli fa hweli. Mbebeba, ebeka na enim achiro. Chonso. Eso papa. Aye. Se musapuri ina ya ko no penfo so penso a. Ewra adaroma. Manapana on Sibitra. And then we took the video. Now, if you are going to say, oh, the video, the 2 4 people get the hour the money. Now, over the dream. Such a over the power of the woman. Just say, you will do us out of not of my company. E kanya apa e bi so no you are so pesa there you be ma no credit no credit this show say oh sorry Asantehene what am I here we say wakunya bibia be ko so jama the rest na to go ma then be for no me bi so pe ni ni ke ko ni ai ba ko dia oh na na si dia ju ya o ba se na no kai ba be do chi the two men whom you are papa, a Japan, of Napon, or so, or two children of papa. If they are there, go home here. Now, we train on once now. A fair person you know. Mamma, take care of here. Somebody sends a man here. No problem yet now. Where's the own mushy? Then, Opa, Brana, they are better to be an hour had here. And Yanche, who's no woman near home, Mamma. Now, what's in the Bukuna Mayuga? Nana Sumato. You are Dama, when you forward never say, yes, and I cannot see the show. Over the bull and young Placier, what that form, and more mindful it also. On Pedawa, now what I am also. Now, for enemy idea, no for Musu, and no dear, was a check, and he never from. And so, no perform up around once a year, which may deem him, I'm a want to. You are Dama, person once in the show. Siamanie any a singing. And yes, we did include the brown and Babedu. And it is a Joanna Mooney. A money any amambre, money here on Papa. And I don't make us a tankesi, soon tankesi in the dignity. Dinipa make us a degree. Yakano, Mia Bebefi, Namanwakasa. Erodaruma, the chamber, and you find any of your Wadaruma Bigatia. On the picture. And then you are my client. What will you have your Hene? I hear you say, best mirror. Sumpa. Afe, Unoka, Afe, Wabutre. I say, they were going in the out to Wasia, where they are the crew. And the voice of the village. They say, who said in the name said, Mobile China. Wouldn't you go feel more than a trip? So my general on a ticket, I'm going to say, you are down. Now, all the truth. There you are. No, man, so I would get the say, I would do. And you go. There's ready. There is 2 million now. Then that's 2 million. Now they have to eat it in me. I did say, and yet I did it. What quite a bit came over? What did you know?
yɛwura hɔ ɛma ɛnyɛ sɛ ne nyinaa no wɔabɛtwi sɛ wɔti tiri sɛ yɛde wo atena ama yɛtrɛ sɛ no awide nsi asɛm anyɛ nyinaa ɛne kasa a ɛyɛ ana wo mu a wo di wɔkyi wo ka sɛde bɛhu siri na wadama abusua ne ɛbɛnifo de wo mama wadama lɛsɛ ɛma tiri bi nso asase nkɔ baabi a ɛda akonnwa no yɛde yɛ akonnwa no yie ne agya yɛ kuro no yie ansa na bɛyɛ wɔ wo yie yifiri mu koraa yɛate sɛ ɛsɛ yɛ kyerɛkyerɛ mu da biara mokɔkɔkyerɛ adeɛ nti wo deɛ no deɛ woyɛ adeɛ te sɛ wotu no bɛyi wadi wokɔ pension deɛ ama ho atɔ ha pension ni ha kyerɛ sɛ yɛsra ma wo deɛ a te asɛ sɛ wogyina mu saa agye wo mu na me yɛ ka deɛ wɔbɛgyina deɛ wansom ɔbaa ha mmienu mmiɛnsa de wansi adi sɛ wode wakoma ne yɛsrɛ bi ama a ne ɛho sɛ kuro no ne akonnwa no ɛne hia wo ɛnyɛ asase ɛne ho na ɔma sɛ de wakoma nso woyɛ daseni ɛsom nti hwɛ ne yie sɛ ɛsrɛ ma wo deɛ a na yɛ akonnwa na wobɛdi ɛmmerɛ wɔ ne no sɛ ɛsrɛ no wode akonnwa no ma a na wobɛte no na wayɛ kakrakaa Tetrem ayɛ ma wokɔ no hwɛ ne yie na ma wɔne na fɔm na hu kwan bɛfa so a wobɛgyekye kuro no ɛnyɛ asase na wode som wosom a deɛ aka no nyinaa ɛbɛka wo yɛwura adawoma sɛ ɔmode no aba asere ɛsɛ bi ama no na soma no sɛ bi nso wodu Udia ha kete. Na usu udia ha deɛ, yɛwɔ na se efiri hɔ soso. Na babra bojo ya frɛ. Se na abɔ bɔ. Ɔno sɛbe na ya frɛ na wo no. Yo. Na sambo hene afodo. Se na sambo hene afodo. Ɛno so ɛ. Eti asambo hene ka se wo na ma ta na wo ba. Se de eti asambo hene ka se sɛbe wa ma bi be ka nche na o. Se na ba ha no no. Yo. Se sɛbe wo ne ba afodo. Na wo sɛbe Asantehene ma na ta na ba wo no. Você não pode for Sambor da Denti, o bom vai o seu bom tabu na so. Yo. Se nós Sambor o mundo mamãe vai ser wa. Se a pessoa não vai vir uma. Se desse bem colégio no na Sambor né, lá na rua, uma boca da dente, já é isso não. Se sabe o rapo na rua né, agora no projeto não, já foi. Ninguém é radia. Wọ́n bẹ̀ ká bọ̀nyí wọ́n ti. Sẹ́ ẹ̀fọ́ àjẹ́ kọ́fà ní báyẹn no, wà á má kò ní ní túmí ẹ̀ bẹ̀ yẹn ọ̀rọ̀ ọ̀hún sẹ́lẹ̀ kò ní túmí no, sẹ́ ẹ̀ ti tiẹ̀. Ọ̀sẹ̀ wọ́n bẹ̀ yìí, mà ní ọ̀hún sẹ́lẹ̀ ti tiẹ̀ wọ́n ti. Sẹ́ wọ́n di ẹ̀ sẹ́ bẹ́ẹ̀ ti à, sẹ́ bẹ́ẹ̀ ká kyerɛ wọ́n àná no. Jasi wabati. Abatire jase. Ndiye na bele kunya. Bacho na Owusu Korkor. Ama me se me fa ne tueri. Esompa me na nanom bi sum ye no. Eno ana me beto aso. Mira, eno nyama wa hye mi. So me de no kredie ni ahobrase ena be sum wo Tetrem eni Asante man. Se wo frɛ me anopa awia anadwo ana se dasuo asa me puputi a me to ntam kase.
ntiaseɛ so ɛde firi da a yɛyi mekyerɛeɛ wohwɛ benkum ne nifa sɛde tetriman nkwadaa ne mpanifoɔ ɛsi di makyi na ɛyɛ nokwasɛm ɛyɛ anigye ɛmaa meka biribi sɛ neɛ ɔmo ayɛ yi me nso so menni wɔ mo hwammɔ kakra biara me nsa bɛsom biara ɛsɛ mede boa ma tetriman ɛkɔ soɔ no na ɔmo nso hunu sɛ gyidi a ɔmo nya wɔ me mu no ayɛ yie no me nso so mɛyɛ adeɛ a ɔmo ayɛ no ɛyɛ m'anigye ɛma hohoahoa ɛnokorɛ ɛyɛ nokwasɛm ɛnya secondary school nko basic schools ɛwɔ nyinaa mene nananom tena ase a deɛ sɛ yɛyɛ de boa biara no bɛyɛ yɛ afam deɛ ne yɛde aboa ma nkwaraa na ɛwɔ akyiri no ɔmo soso daakye no ɔmo abɛyɛ sɛ yɛn nom ebinom nso atra yɛn nom saa meda ase sɛ wohwɛ a ahwɛfoɔ yɛwura Otumfuo Osei Tutu Asante mewura no wɔn na brempɔn ɛna wɔn nyinaa asɔre a yɛba na Owusu Korkor wɔn ababa kyia no ama no opiafo yɛdi kaka abakɔsɛm kakra de akyerɛ no sɛ akuru yɛ yɛka ho asɛm bu aman Tetrem na sɛ Tetrem kuro no ɛte sɛ Otumfuo Osei Tutu nankasa wɔn a ne kuro a ne nkyi efiri hɔ no nti wɔn fɛ ne agro te sɛ wohwɛ a wɔn a ma ne mu so a wɔba na Owusu Korkor waba na afei waba bɛma no mu ne ɛyɔ na wama ne tiri nkwa ɛwɔ ne dibra sɛsɛ waba bɛnya yi ɛwɔ ɛhɔ no ma ɛnya asɛm ketewa nti sɛ wohwɛ a na yɛ sɛ santen na ɛwudwa no mu a ɛyɛ ɔpem so ɛna asɔre a wɔba na waba bɛkyia ɔhene na anaasɛ nana mmom fa nkyɛme ɔno amom ne ɔhene nti wɔba na waba bɛkyia nana Owusu Korkor na wama no mu ɛne dwo na afei wɔtumi atoa so na wapɔdi ne dwuma ɔpem so ɛna kyɛ sɛ wadu hɔ no mu awia anisa sɛ muhu yi a abrempɔn ne di kan ɛna wɔn ba bɛkyia yɛ afei ɛna ɔhene nankasa yɛwura nankasa ɔno nso aduru hɔ no mu a kyɛ sɛ ɛfɛ kɛkɛ akɔ no yɛde wodi hene na ɔpem so nankasa sɔre na ɔba na ɔbɛkyia ayɛ sɛ bibi wɔ so ɛmu di nkitaho kakra koraa ɛne amane wohu biribi na ɛkura no wɔ yɛabɔ ne mɛti no mmienu nyinaa ɔhyɛ ne den na yɛde nkitaho kakra wɔ hɔ no mu a wɔn mo to aso no mu akɔ na Owusu Korkor ɔtiri nkwa ɔhene no akɔ no kɛkɛ abusua na ɛwie ɔfa ne ho awie hyɛ n'ahenkyɛ wokuratuo ɛnyɛ mwanwa wohunu ɔhene bia ne wokuratuo sɛ ya ɛyɛ sɛ wɔka akofoɔ ɛwɔ asante mantam no a ɛnyɛ asɛkoto ne kyɛ kɔmɔdeɛ yɛbobɔ ne nsa ɛne deɛ bubu ne nsa so a ɛnyɛ asɛm saa bere yi wɔde n'ani akyerɛ mu wɔ nana konadu yado a wɔtɔ so mmiɛnsa Asantehene ma ne fie ɔde ne ho kɔ akɔkyerɛ sɛ madam me nana me nso ba sɛdeɛ Tetrem na abo aman Tetrem mu me na meyɛ ɔhene wɔ hɔ no na agya aberewa afutuo bi nso wɔ hɔ a ɔno nso de ama ne nana sɛ wɔnyɛ na wɔmfa nwasa ne sirim na wɔnkɔ ɛmfa ɛnkubu ne man na bibia ɛnyɛ kamakama sɛ Otumfuo nkyi firi hɔ deɛ a na kuro no de n'akoma so deɛ a ɛneɛ na ɔba ahema a wɔno nso yɛ ɔba atane deɛ ɛneɛ wɔn deɛ ɛsi ne srɛ so ɛsi ne nan so na bonkoto dwum na n'akoma nso bata ho yie paa nti mo a mo ntena ase na mo nsusu nkɔmɔ a wɔne nana Owusu Korkor ebedi na efutu a obesa de ama no ɛwɔ no wawie no a wada n'ani a kyesese di bibia bɛwie a akɔno wanya afona pakan kura ne tuo ne nafena odi di asa edi ehim dika ka kyerɛ sɛ Asante memu ade hu sɛ ɔhene bi afa ne ho saa no kura tua a ɔsɛ ɔka Asante man akɔfoɔ no ho asrafoɔ no ɔka ho a ɛnyɛ asɛm ketewa koraa sisi abɔntene ɛna yɛde ne apia yɛde ne bɛtu kurom na yɛde no akyerɛ sɛ boa man Tetrem hene ɛne nana Owusu Korkor ɛmaare mfi sɛ amammerɛ ne amane no yɛkyerɛ nti sɛ wopɛ sɛ wohu a wobɛhu na wompɛ sɛ wobɛhu nso a wohu wie a nana yi nyinaa yɛde no afam yɛde no ahyɛ dan mu yɛakyerɛ no asa sɛ wobɛsi afra ntoma sɛ wobɛsi akɔ ha no sɛ wobɛsi akasa
ne nyinaa yɛkyerɛ ɛma mu nimdeɛ nya mu nimdeɛ ɛdom so kɔ ansa sanse wantwe yi a na wode w'ani kyerɛ mu manhyia a yɛ amammerɛ nankasa na aboboa no na konwa so a na anhwɛ a akɔ akɔgu ho fi na wakɔto na wakɔ akɔfo abusua na sɛ aha ɛna bo aman titire mu nso yɛde ɛhɔ aheni no so besi nana Owusu Korkor ɛni wɔn ɔyɛ bo aman titire mu hene NYANSAPO yɛwɔ YouTube wokɔ se ya bɔmmɔden subscribe share na like na ja comment fama yɛdi ne yɛ abusua pani Owusu aduomi ɛna kasafiri ne ɛyɛ NYANSAPO yɛmfa mu nsia na yɛna mu nsi ebɛhyia